Ije Nyankopon anu so. Ose hwe na mehwe no me hunu bro no so. Bro no so. Na ositi na fe meti ene bi wachiri. Meti ene bi wachiri. Na ene a mete ye no mete se eni petim suma obi a wadi MP fo abai obi a wadi bina mpofem wawuo 2025 MP fo na ashase o mabai no ihu bro no so na osibinti na metine ne wachi se nipa etiem suma MP wabedi ade na enche wawuo Ije Nyankopon amu so se makode na atem so wura mete achirichiri ne se nipa su nipa twa dwadwe nipa wera ko mu su edema obi a wadi MP ne mpofrem wawu ose ye no kore wache na ka kire asase ise enipa na abedi MP no obi abedi MP nso ne kwansa ne na odi bedi MP se de wosusu ni 4 years na de na nimu no nkwana asa we ya de chiemu nsem ene de tie saying second 22nd January 2025 22nd January 2025 MPA ya to aba ne nsen o munyina aba obi ani age se wawe ne wadi nkunim no wadi nkunim de enso na nasa adichiemu nsem de si honhom fam no enam kwan so ba de si no eba
deɛ nipa adi ahurisi ama no nnɛ sɛ wanya wo no nipa ɛsɛ bi su ama no sɛ na yɛ dɛn nipa bi su ama no sɛ na yɛ dɛn adekyeɛ mu nsɛm 22nd January 2025. Amen.